the church of pentikost nefa ɛwɔ la ɛmaa akuonu mpenimfoɔ ayaa ɔsumfuba bɛnisbroni ɛna ɛda noonu no w'ahyehyɛ adwumasiadwumadiɛ bia nímpa bɛsɛ ahanson ɛna ɛdi wɔn ho sɛ ɛdwumadiɛ ti saamu. la heeria women leader yaboda yeah, church of pentikost ano no, eye dekenes bɛnisbroni ɔde ato dwasɛ ɛmaa bɛsɛ ahanson ɛna were na area pentikost church asese a wɔanya nteteya wɔn nsà nù adwuma mu obitumia aboamu a wɔn m'ankasa wɔyi wɔ adwuma o kyerɛ mu a asɔre n'afɔ ato na ihun so sɛ o bɛ ma mayi sika kakra sɛ bɛyi a nteteya a wɔnya ayɛ no obitumia ahyɛ adwuma si biem saa n'afwa mmienu nkyirikyiri a wɔyi ama wɔn mu yasa nti ɛda so ɛyɛ my skill my future na wɔkyerɛ senti a ɔde sɛ adwuma diɛ yi ɛhyehyɛ soɔ. nkurɔfo ehyia mu kakrapo san gu so na nneama ne ni bi a e, nna wɔresua no ɛyɛ e, e, from soap making e, pastries e, various salad assorted salad ɛbi e, ɛɛyɛ e, e, sɛ deɛ yɛsua eti wake up yɛ yeah. ɛna e, facial cosmetology ɛne nneama bebree nti wee a wɔaba a besua no yɛrehwɛ kwan sɛ yɛbɛ support mmaa ne bi nkakra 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 ne sika na wɔn a wɔ pɛ sɛ wɔhyɛ wɔn business aseɛ no.

ebiate mi di inkam abrɛ ɛwɔ abusua nimu afei saa won nyɛ biribi ara nso a ahoɔ kyerɛ beberebe a ɛwɔ nipa so no saa o timi sua na o sua na ye na ade ne mu bie na bɛyɛ kɛse a ɛbɛ bo a wɔn ankasa w'abrɛ abɔ.